Yo, abusuafo me ma wakwa baba social media IGP. It shows so. Social media IGP. Me da letter wo John be catch say ekome. And that is no size. Bibinim so be ka say manim ni machi obie ni ho. Ati ma se. Enanso so yaji adwane atan yakonwa ni mu de. Na ne etwagu wo social ene ni media no so. Ena me de bro. Na IGP dia na me de bro. Yes, so pani ntina fie mankura anwe nanka. Pani utina fie mankura anwe nanka. Yebu nankarefo a woka ho. Me ba yanya ya de institute talk hey app yi so. Obroni de app no eye niema papa. Obroni de app yi esua ade. Wobi be hia ne dofo e wo app yi so. Wobi be hia ne boafo e wo app yi so. Wobi abewu mienu miensa e wo app yi so. Obi du obi atu kwan e wo app yi so. Obi nsusu abewu e wo app yi so. Obi nan pro e wo app yi so. Obi abebo dam e wo app yi so. Friends today, enemies tomorrow. Obi be kasa IGP adai. And to kwa wuso the see Ghana TikTok. Wuso wo kamela na sa wo fa wo na wo kwa wanu mu na. And to kwa nku a wotimi wa kamena na aduabo kese ye di wo mu. Na sanya enche yenya ya de nyina Xandy Kamel. Eni abayo bia ye friend sa abna eni aduabo no so mo de mo back to back. Eja IGP me sha me nkwanchan. Me nkwadan sori a yesi duabo ba mu abi enu nso so obi life so ba mu abi onu nso so abewu wogidi brown o sasai onu nso duabo nti wawu afeyan sori a yesi aba mu abi ye frɛ no onyankopɔn wonu nso so duabo anya no ena chese saa niema na mo ya no ami saa ye adwuma saa niema na mo ya no eye adwuma eti eye adwuma na nneda bia chese afutuo bia emmam obi ensua bibi emfiri mu se social media eye baby a ye penipa baby a wo how bia obeba be release stress ba social media nya baby a ye ubetini ye benya adamfo na adamfo na benya so wo hwe na de wo how obrawa wo yi wo hu afirim na ye begina social media ababru nwia abekansom akase okwabra ni mutimi tu no nwanko ba ho okwabra ni mu be matimi tu wo baase I mean who does that me mpesa meka sama me kasa ayetente social TikTok duabo no de abunkan for baby social media so e wo ho ananu Xandy Kamel de kra na beje nsamo afa baby etie bia wo de wunya bi hwede bia me kasa IGP mitumne na ma kiresie yenkɔhwɛ videos no ene sa enwiabo no ebimra ne yeba meto aso mane hu sɛ wo yɛ holo sɛ no mane hu sɛ wo yɛ holo sɛ no puf video na me no nyina yakɔhwɛ yaba no na wa ete say dear na ekoso only one Ghana one love e dear na ekoso so duabo wo nua dua wo kun ni nne no wo wu ya ne dear na wo benya e dear na wo benya what se wano wo di atamo sim ewia simfiri ni nyina ya mfama wo ade na mbia dear na benya omo yesei nyina wale bebre na wale womu sister awade eyade esombo se wa wanyame adomu no wahira no wanya awade a somu ye wate emfa wawade metu social media so emfa wukun anim enane from se wo ye bema nso so emfa wawade metu social media so emfa wo no wojire anim enye from ene social media IGP me ba hasa me betumfo hwe de duabo eye nkrofo na mu wi a mu nsa mu mfele na mu atimi asa be so the same camera sim anim esa mu gigi hu api mu gigi hu sika
e de akwada ni tua. Do you think say no masa? Because obi betimi anya ne dofo app yi so me kasa de mensa esi me bo ese app yi so enipa me IGP me boa wo mo e wo app yi so kra no enye 20, but because of ungratefulness why nipa ne papa wie no wasade boni achi enye ye nyina ne betimi abeso camera si enim abekontokwa abebru wia ba obi wo ya ndo betimi de me pesa me kanyas ewu hia, especially Xandy Kamel. You are a legend. Titina na ama na ofo na amafo nya bia pempam na sankanya abrabo na ayesa na ama social media ayefo a enka wo me so life ma e bi akola bi e me kasentia o mimi ayese se wo bu wo obi mu pani bu akola na akola nso bu hu abu pani eti mesramu app isu betimi anya bema ni monyamfo bi power app iso obetimi anya wo ba ni monyamfo bi power app iso ni nyina ye suban ni nyina eye suban enti da bia Ghana TikTok de okwa entokwanko a unyanya bie pe woni ka me pesa me de ma no kra beka woni say uma me say u papa say ye ma me mo omo abla wo mo tu omo kra se a social ni media ko mo ni ma de kro ena ye kuro wo mo atope aden mesramo ani die kwan so mesramo mu amu kontokwa no mu nyina mu ni mu ho mu amu bubu nwia no mu nyina mu ni mu ho. I come in peace mindo obi ena menta obi ye nyina ye pa asundue prayo wubu ba ko ebu wukabo ma emu yanka ye humbom na Ghana TikTok yansu yentumi fanya bibi yentumi nyusu ye social media no yentumi nyusu enfanya business yanfanya ne ma papa ewo ho. Social media you odunfu kumfu. Social media betimi aboa. Social media betimi asay wa brabo forever and ever. So this is my advice to everyone. Like I said, I don't hate anyone. No one is perfect in life. Yenyina yemoba ye woni yensua ni yehu hawa ye de beche ye ho. Yeah, let's not forgive and forget. But say friends today, enemies tomorrow. No, it can help. It can never help us. Please, my people, let's all be peace. Let's peace reign. Eh? Let's bargain to be bargain. The muane chamuno, omuni nkwa diakano, ya mo ban. Na nchirima na omo ba no so no, omu mesua. Na yana mi bisa sasa mo kontokwa na mo bru nuasa, ya na mo ma wo mo nchen. Ya na mo adofo bi wo ho se no mo behu mo asi afa epamocho wo biko my people, I came in peace. I love you all. Like I said, she screen I say no one is perfect. Number na ono nso betimi afre na wo de wadwenkyere aba enemre nti